bɛbi kakati ba ɔsɔfo kɛseɛ asɔre dɛ nkira kɛseɛ ofi Ghana ɛna ɔkɔma ɔfanage asa ɔgana ɔfanage asa ɔgana ha ɛnyɛ fɔ Japan ni Ghana ha na ɔfɛ sika ɔhasa ɔkɔtɛ ɔfanage ɔfɛgye wɔn asomante so di yams huhu ɛsɛ nunu ɛkyerɛ na ɔyɛ dɛ ɔyɛ ɛdi huhu ɛsɛ Muhammad nunu ɛkyerɛ na ɔyɛ dɛ ɔyɛ Yesu sɛ bɛbi it is finished ɔbɔ Onyankopɔn ho a ɔbɛ ada kasa hɔ a kyesɛ ɔmu ni bɛbi a ɔmu kira ɛma ɔso sɛ dɛbi ada mɛma wɔ wan mɛma wɔ akokɔ mɛma wɔ bɛbi ɛdi Onyame bɛbi mɛsɛ abɔkɔ pɛpɛ ɛnkotono Yesu re ɔsoro asase esore du Yesu re Onyame amen krasa aha yɛmɔ wɔ apakyerɛ a yɛkyerɛ obi ba apakyerɛ no sɛ ɛba sɛ kɔfa ne da yɛnyɛ de ka kɔfa ne kɔ susu ne yɛ kɔhwɛ abɛɛfo kɔfa ne tɔ na ɔmo sa akwadaa bi wɔ obi sɛ sikadeɛ ɔte dɔ nkwa no ne nan yi da ɔma ne sika ɔma ɔfie bu so sika ɔfie fa ɔbɛ dɔ osika obu dɔ da ɛyɛ yi da yɛate mu sika ɛyɛ bi a yɛ hyɛ ade ɛyɛ mo fi mu ne ma ɔda ne hyɛ ade ɛyɛ ɔkɔ ɛfa ɔmo fi. Not all that is from God. And the way I'm a boy, I go charge him up why your sacrifice out there, what about that? Cornelius going in there, when you have one kind of say, oh, one kind of say, Cornelius, a boy, sacrifice, offering, and taking up out of the mind. I will do me a ẹni wà fọdún wà kókó à ẹkọ Onyankopɔ straight yẹ wà fọdún bẹ sọ kókó wà ẹkọ ẹfà ọmọ nsàmúlò straight bàbá mi wà wà ayẹ asọlẹ ẹdùnmá 93 years olùsọ ònyàwé bàbá mo ní ọsọfọ ọsọ ní ọsọfọ kà ọ bẹ dà ọdẹ ànàmú sẹ òbí ìdìrà ọtún sẹsẹ ní títí sẹ báyìí. ẹ̀dùn mọ̀ sáà ọ̀sọ́fù ní sika ọ̀kasá òjèjì ní òkú ìtìwọ̀ wíásí àgbẹ̀ àkùnmáṣí ẹ̀dùn ọmọ ọ̀sọ́fù ní sika ọ̀sọ́fù ní bọ́ọ̀lù ẹ̀sìn òru òbìjì rìà olùmọ̀ ìnáwó òjì nẹ́ẹ̀ni òbìjì rìà wọ́n ní sika tó mà wọ́n ní tó wà yá tiẹ̀tiẹ̀ ẹ̀dùn bí ọmọ àfọ̀rẹ́ mà sáà ọ̀sọ́fù ní wà yìí ọ̀sọ́fù ní wà yìí yá 93 years a òní sọ́ọ̀sì náà. And for friends of the enemy, when you meet them, the Bible says, although you are all about the show, after all, you shall decide what will stand by this. Papa saw never put to his house. Now, what can you want in it? Then it is nti dɛ na ɛkyɛ sɛ ɛwɔ mu bɔ sɛne ma yɛ no wa ɛne wɔ mo mu a ɛno yɛ asɔre wɔ ɛwɔ na ɔwɔ yɛ ɛfi yɛ kɔ ɛyɛ Yesu wo mu yɛ wɔ ɛne wɔ mu yɛ wɔ bɛ ɛsɛ o problem wɔ sɛ nsuo no sɛ ɔkɛ ɛsɛ mo bɛ bɛ kyɛ sɛ ɔkɛ o yere sɛ o pere so ɔma o yi fi tó lo yere wa sɛ ɛfɔ ɔfɛ o tɛ